Kwame, you see, Ghana ha nko ara na woka nokorɛ a, yɛfa no sɛ wonyɛ nipa papa. Ghana ha nko ara na aka nokorɛ a, yɛfa no sɛ wokasa dodo. Ghana ha nko ara na woka nokorɛ kyerɛ nipa a, nipa no firi sɛ wompɛ n'asɛm anaa wo sabotage no. But Kwame, ɛbɛkɔ ara da ko, sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, Nyame bɛma nokorɛ no a woka no, Kwame, ada adi ama ɛnɛ wobɛyɛ winner. Kwame, asɛm a ɛyɛ coach na ɛfrɛ no Jay Sapon. Jay Sapon kɛn. Kwame, you see, me ne woyɛ adwene sɛ wokaa sɛ ɛyɛ Odartey Lamptey amboa ɛyɛ club no anaasɛ players no. Kwame, you see, nneɛma bebree kɔ so ɛwɔ yɛ clubs no mu a, sɛ yɛnya ne nkurɔfo bi ama ɔma nyɛ bold enough amba ambɔte ambɛka sɛdeɛ yɛbɛyɛ yɛbɛhwɛ sɛ ɛnɛ yi yɛbɛtumi ayɛ nneɛma yie ama clubs no bi akɔ so a, Kwame, de bia no yɛbɛyɛ sɛ yɛ, because let's assume that Jay Sapon amɛka a, Odartey Lamptey kept mute. Obiara nim sɛ players no mpo ɛsɔfa. Ɛsɔfa. Meanwhile, you expect them to perform. Obi career opira sɛ kukuro na yɛ sɛ owie a ne pira no, ne injury no ɛkɔ a, deɛ aka no yɛ sɛ ɔbɛsrɛsrɛ. Ɛnso so ne yɛ sɛ wɔyɛ, I mean, Ghana Premier League professional player. Kwame, ɛma obiara nka sɛ papa ne kasa, ɛma obiara nka sɛ ɛnɛ adɛn na ɔkasa. Sɛ enya nkurɔfoɔ a, Kwame, wɔn da nsuo nim na emu wɔn mfiri mu nkɔtena akyire na wɔn tumi yɛ bold enough ba abɔnten bɛkasa se a, megye di sɛ with time clubs ni bi ebehu wɔn gyina berɛ yi na wɔn bɛyɛ nneɛma yie when wɔn kɔ for such people a. Kwame, how on earth ana a Premier League player, professional player, 3 good days, Kwame, onidi o, ne sika oni sika, but you expect them to come and play football, play good football and perform well? How? Why? Kwame, adɛn na ha no menim wonyɛ ready a ɛyɛ force te club na ɛyɛ force ne club mpanimfoɔ no anaasɛ wɔ kyerɛ sɛ management, obiara nso na magya team de ama coach ne nkurɔfoɔ. Kwame, ɛ very sad when you listen to deɛ ɛkɔ so ɛyɛ Eleven Wonders. Ɛ very sad. Then week mu na mo ka sɛ ɔmo kɔ, ɔmo si by Friday ɔmo bɛ mu ɔmo sika na then then ɛnɛ yɛ Friday. Na me try sɛ menya. Ɛnɛ yɛ Friday den na ɛsi. Nya ansɛm bi ɛnfi. Ɛnyɛ Kwame, ne nyinaa mu no, obiara yɛ de gye afɛfoɔ no nyina. Kwame, obiara yɛ deɛ yɛ nhwɛ ha, forgetting that this club can cause damage to ɛyɛ yɛ league a yɛbɔ yi. They can cause damage to ɛyɛ league. Gye afɛfoɔ nhwɛ o, they don't care. Kwame, nti players wei wofiri sɛ susu ampaa sɛ ɔmo kɔ a wei akɔbɔ match na ɔmo bɔ home mpo na club bi ko hu ɔmo sɛ ne ɛkɔm a ɛdi mu, mo ngye thousand thousand each kora mpo ne yɛn hyɛ mo a. Thousand ɛsɛ nkɔ ɛkɔn mu. Kwame, obi bɛtumi ayɛ, club bi bɛtumi ayɛ, especially every moment bi a three points ne ɛmata paa. Ɛ sɛ sɛdeɛ ade no kɔ no, mɛmɛ nyɛ prophet of doom deɛ, but sɛdeɛ ade no keka kɔ no, yɛahwɛ yia na ɛdidi sɛ yia kɔdu second round a, ɔn bɛ business paa o. Oh, for sure, Kwame. Ɔn bɛ business paa. Deɛ ɔmo yɛ, Kwame, deɛ ɔmo yɛ, and you see, that is where a mehwɛ from sɛ GFA fo no ɛtena hɔ ayɛ nhwɛ ha ama adeɛ wei abɛgye nsɛm. So Kwame, you see why the last time I told you say your league, we don't normally get the true winner of our league. You see why? These are those stuff. Ɛma league no ɛnyɛ relevant. Ɛma league no ɛnyɛ league papa. Because Kwame, ɛyin fa na ɔkɔ nneɛma wei. Where? In fact, how? Wobɛkɔm kora na ɔmo da five five in the rooms ɛwɔ hɔ. Wobɛkɔm na players no ɔmo da dan nipa baako bia, ɛdan bia na wobɛkɔ na nipa five, Oh, six. Dabi, ɛndɛ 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 mi nye sure. Ɛ Kwame, na sika aduane mpo ɔmo nya bi ni na ɛdan a yɛbɛ han na atena mu na ɔmo bɛnya sika akɔ han na atena mu, aduane a ɔmo bɛdi. Five in the room. I'm telling, aduane a ɔmo bɛdi no, Kwame, ɔmo nya bi ni. Ɛnna ɔmo da ɔmo bɛda student model. Kaa ɔmo tena mu akɔ ɛyɛ training grounds kɔ, ɔmo nya bi, matches kɔ, ɔmo nya bi, na ɛdan a yɛbɛ han, ɛdan yɛn no yɛde sika ne sika ne bɔɔden ɛbɛ han atena mu na Kwame, ɔmo bɛnya sika ahan dan mìɛsɔ sɛ baa na ɔmo ɛ ɛ ɛ light ni ɛtwitwa mu. Ah. Because ɔmo nya sika ɛntɔ light. Na mpo na ɛndɛ ɛndɛ mi nye sure. Ɛ Kwame, sɛ adawɔ fun sɛ light ɛyɛ prepaid ana? Nye baabi a na yɛ prepaid o. Nti baabi ɔmo wɔ no, ɔmo nka prepaid fɔ no? Ɛndɛ mi nim mi mesɛ ɔde nkɔ. pɛ wele ɛhwɛ wa mi na sɛ ɔmo nka prepaid ho a. Ma bosome no saa ɛno yɛ fɛn sɛ postpaid bosome no nkotua na wankotua mbɛn dɛ yɛ mɛtwa light ni nti nya de koro na. Ebi ebi sika na ɔmo afɛ mo mbɔ ɔmo de tua light bill. Ɛnyɛ no korɛ, ɛnyɛ no korɛ da. Mesi bɛ kɔm kɔ na ɛdan ɔmo dɛm yɛtwa mu light, yɛtwa mu, ɔmo da so mu, I'm telling you. Five in a room saa da so mu. Ɔmo kɔ abɔnten na ɛnɛ shop shops na ɔmo wɔ hɔ. Ɔmo srɛsrɛ. Ɔmo no, ɔmo de ɔmo phone sakɔ ɔmo sɛ mesrɛ wɔn charge ma me na shop fɔ no nso, at least ɔmo ehu professional player nti no ɔbɛgye ne saa nso bi kora na nkɔmɔ ɛcharge gye sika. Professional kɔm de no. Professional kɔm de no, Kwame. Ɛyɛ very sad asi yɛ kandi agorɔ ba, Kwame. Ɛyɛ very sad. Ɛmìɛ nhwɛ ne hwɛ, ɛmìɛ nhwɛ ne traa, ɛmìɛ nhwɛ ne traa na league wei wusi league a yɛbɔ a ɛnneɛma wei kɔ so no, wopɛ sɛ ɛnya de papa wokɔ ka, they will come back and tell you sɛ ɔnka asɛmpa nfa league no. They will come back, wɔn bɛka kyerɛ sɛ mo mpɛ sɛ league ni bɛkɔ so na adeɛ a ɛkɔ so, you expect us to keep quiet. League a yɛbɔ, Kwame, de bia negative stories na ɛbɛba abɔnten no ɛyɛ 70%, na saa negative stories na ɛba no, you expect us to keep quiet? Mo nya adeɛ no yie, ɛma adeɛ no ɛnya akɔ no, ɛma adeɛ no ɛnkɔ soro sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnɛ yi de bia no yɛba a yɛbɛnya nsɛmpa aka. Na biribiara negative na mbɛka. Nti Kwame, yɛn kea no ntum na woka kora no kɔsi sɛ woka no mpo no ɛde na asi na woka wɔn atum sɛdeɛ yɛbɛda asɔre na clubs no nyinaa obiara, I think sɛ obiara adada yɛ ya. Nneɛma sɛ nti na ɛwɔ sɛ nka clubs no ɔmo nya Kɔtɔkɔ ne Hearts na ɔmo yi ɔmo yam no, players no ɔmo yi ɔmo yam no, ɔmo bɔbɔ ne yie. Nneɛma sɛ yɛn ti o, ɛna nka ɔsɛ players no ɔmo bɔ bɔ those teams no, ɔmo nya Kɔtɔkɔ, ɔmo nya Hearts bi bɛ hyɛ a, ɔmo yi ɔmo yam na ɔmo bɔ ne ɔmo bɔ bɔ ne yie. Ɛnso ɔmo nya bɛhyɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts jersey ni pɛ, ee, yɛduru. Yɛduru hɔ, yɛwie sɛbi kasana. Kwame, bi a ɔno 2,000 salary kò ohun bi da a 2,000 salary no waba no wɔnya 2,000 a month a o ka sɛ yɛbɛtɛ. Bibi nim kɔ player bi a ofi ne team na ɔgye 500 Ghana cedis, ɔba Akɔtɔkɔ na ɔgye 7,500. Saa sɛ ɔda so wɔ hɔ, ɔda so wɔ club nim. Ɛna kan asɛm. Ɔda so wɔ hɔ. Kan asɛm. Ɔkɛ mɛ nipa kɔ ɔda so wɔ hɔ. Kwame, na adeɛ wa o, first time a woyɛ adwuma etu a kan ti sɛ feeling ti sɛ o deɛ wa na feeling ti sɛ. O ne ɛyɛ ne de. Hwɛ na wabɔ kɔlɔkɔlɔ abɛgye 3,000, 4,000 masa asɛ Ghana yɛ o dea so. Kwame, nti mesrɛ GFA, Kwame, mu a ɔmo nyɛ nhwɛ ha ntena hɔ. Adeɛ wei ɛkeka ba no, Kwame, efiri one ɛbɛgye nsɛmɔ ɛnsɛn de na ɔka no second round, you could see sɛ saa adeɛ a start bɔ bɛ. Yes, obɛka sɛ ɛne kogye sapɔn kɔɛ no, ɔmo coach ɔmo aba, ɔmo start ɛpɛ bi, ɔmo nyɛ nya drɔdrɔ bi hyehyɛ mu wɔ hɔnom deɛ ɛba akyale kɔm no nkɔɛ o. Ɛn sɛ wonyɛ obi ma ne poach wɔ mu a, Kwame, I'm telling you, ɛnneɛma bɛdane ɛna ɛba saa ɛmboa yɛ league no, ɛma league no ɛnkɔ yie. Kwame, now Accra Hearts of Oak. Kakra bi na me fa course. Ɛyɛ adeɛ a de yɛbɛ start season no, Kwame, yɛ ne yɛ start yɛ kan wɔ ha sɛ ɛnɛ Hearts of Oak dwumadi a ɔmo di at range a ɔmo terminate amanfo contract a ɔmo nhwɛ contract reason why nti ɔmo terminate wɔn. Kwame, ɛbɛkɔ a na asa abɛbɔ wɔn. They are spending a lot of money a ɛkɔ abɔnten a, Kwame, ɛnfa nfa so obi ama club no, but yet ɔmo toa so ɛyɛ saa nneɛma wei. Kwame, mmerɛ a saa issue ni baeɛ no, FIFA ɛbaa ne Hearts of Oak sɛ ɔmo ntumi ɛ ɛ ɛ ɛnsan players no quickly, ɛna Hearts of Oak ɛbaa social media ɛraise statement ɛbɛ bɛto hɔ sɛ ɛnɛ yi ɔmo ayɛ ɔmo signings nyinaa awie. Ɛsɛ ɛno na ɔmo huru So FIFA. wate aseɛ, ɔmo ayɛ ɔmo na signings ɔmo nyinaa rɛ awie. season bɔɔl yɛn nya start mu You ɛ. see the point now? Hearts of Oak egyinagyina ebire bi a, Kwame, now you could clearly see say January they will need addition to their club. Ɔmo team no, ɔmo bɛ hia addition ba. Kwame, ɛnɛ yi wosɛ ɔmo yɛ no, ɔmo hu sɛ sɛbisɛbi adeɛ na ɔmo yɛ no ntɔ aso mu no, na quickly ɔmo sɛ akɔ yi firi hɔ. Your advice wɔn wɔyɛ adeɛ paa na ɔmo sɛ akɔ yi firi hɔ no, forget sɛ ɛbɛkɔ asa abɛhante wɔn. Kwame, now wontumi nto players this January and wo team yɛ da hɔ nso no, Kwame, wohia a lot of addition ɛde ma team no tí wobɛyɛ dɛ akoto players, wobɛyɛ dɛ akɔtɔ adeɛ ne ba. Kwame, na ɔmo afa ne traa so clearly deɛ ɔmo yɛ ɛkyerɛ wo pefee sɛ, Kwame, they are not doing the right thing. Ɛkyerɛ wo pefee sɛ ɔmo nyɛ professional club. Ah. Mpempem ewe yi Hearts. Hearts of Oak gyina bɛn na ɔmo wɔ no. Ɔmo ɔmo kyerɛ yɛn. Sɛ ɔmo nyɛ professional Dabi club. da, Kwame. Sɛ wode obi ka no anaasɛ wapam obi nti no wonyɛ Ɛnyɛ baako professional o, club. Ɛnyɛ mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa, Kwame. Adeɛ wei atoa so a, and you see, they were thinking sɛ saa deɛ na wɔn ayɛ a ɛnkɔ baabiara, deɛ wɔn ayɛ a biribiara nsi no, at least na wɔn bɛtumi abu afa ɛyɛ Rene Hideki so. But Kwame, akoa no from day one, wohwɛ nneɛma a ɔyɛ, angles a ofiri ba a, Kwame, Ɔbɛgye ne sika. Sika no, wɔn ahasofo twere mu no bɛtene yɛ pɛ, Kwame, wɔn bɛgye, ɔbɛgye sika no. Ɔbɛgye sika no. And you see, ɛyɛ very sad, but ɛkɔ a, Kwame, I'm happy because yɛwura Togbe, at least deɛ ne meka no ɔha sɛ sika no ɔspend a ɛnyɛ ne ya. Nti now ɛba saa na sɛ obetua a, yes, ɛmra, because mpanimfoɔ a, Kwame, ɔde team na ahyɛ ɔmo nsa a ɔmo di dwumadie no, Kwame, they are not running the club sɛ yɛ ɔmo dea. Sika no ɛnfiri ɔmo hɔ. Sika no, they are not spending the money. Ɔmo kɔgye na ɔmo aspend. Nti ne Kwame, ɔmo bɛyɛ adeɛ a ɛnkɔ yie, adeɛ a ɛbɛbɔ team ne ka, adeɛ a ɛbɛma team no at least ɛde efi bɛka no, Kwame, they don't care. Nti ɛna ɛbɛkɔ na sika no bɛyɛ ka da Hearts of Oak so. Ntogbe nso, Kwame, otua a ɔnfa nkyɛ ɔde, yes, otua sɛ Hearts of Oak. Dɛmɔ na dɛmɔ dɛmɔ na wɔ wɔ nkyɛn ka nti ɛbɛsa de ato hyɛn so hɔ. Na team ni yɛ ne deɛ no. Ɛsɛ sɛ ɛsɛ sɛ nti sɛ sɛ ɔkasa Hearts of Oak ngye team na ɔmo fa sika, ɔmo bɛtumi, ɔmo ntumi. Ntumi. Ɔmo Hearts of Oak sɛ club nankasa bɛ put team nama no because ɔmo ntumi, ɔmo ntumi. Ɛsɛ kura wɔn kura na ebɛgyina anim sɛ team Obi ni yɛ ne akɔ deɛ. Nanso ho daeɛ nti na ɔmo yɛ na ɔmo pɛ yi, Kwame, nti ɛ very sad. Okay, maame, ne Ghana fo ni nkɔmɔ kakra ɛna adum ɔkyɛn no pɛ ɛbɛtoa so.